nti be ko na fro we ni no bat be fa no fatefo ye fatefo ne ye frebe fantefo nti wo pa one fantini bi okasa bisase ayi oka asantefo ase ne bezia e kan esantefo esantefo na hwa sonta asem buno kasa no ne ye kasa oye twi papapa empenin so obi nim obi kire se be eburu ntifu ni ho apagafo ho asansan so okwa abu a empenin so de nachi eja akroba ye ne ye papa no nyamfo obi a eba na mamre ene abakwase mu anadwuma bobe papa wona ne betwetwe nkomo na afei wada hintasem bi edi a kire yin esendu wadaroma ye nche ho ye nko na ye firi nkomo twetwe ne nyina ase na ye nso ye nsu ade efisa ne ye kwa atan ne ye ba atan ne gina ho ne atan trodo ona bompacha mo wa sheshia ye no enu se twedi ampo adaroma mo ho ye pa gamena dom ko ye pa na ho zo ho tse nyame adaroma ho ayefe papa medas ho ayefe dada nyame adom medas bebre bigidi ye se dwumadie a sede be ya bono kasa bitumi akọ nkrata mu na ye ma ye nananom ne abusua hodo bitumi nya bi esu enti na abaaye na sede wonso nyame adom onim dia afra kosoro ye ka bono a na se kire ne sai medase menchi a atifo na hwefo a eba odwumadie esu nyina bono no vanse akoye ti se bunu bunu na se kire pa na ye bunu se mpanimfo ka se ade bi ye bunu aye se ogina ase na hodenim na ne foforo mu a onya nyini anase ommere ye nim se bibia ye bunu na hodene se anka bunu body bunu kwadu bunu se de ositie na oberea na se de na hode aba from abe nti va se bunu no pa ne firi se va se tititimu no ase kamfo bunu ye dikana na ekita hode na yedi animu a yede ebetina bebia ne yewo se Ghana nti ohi abono no pa no nko ye bunu asisi yaka kasanti abeye bunu mo piafo bi ni mo bi kira mpa wanda roma ye ka se de ye ka bunu yaka akona fa so abeye bunu bunu na bose na hyase se ni sitie abono asahye pa no se utie yabakosem ehira se ye nananom firi soro no ho ne beba bebe ka beka se bebe wie ye pa bebe tenaye ane de ye frɛ akan busuaku no betena bebe ane techiman echi ho bebe a ye frɛ no techiman bono manso bono manso de die frɛ bono manso ne se bono mane woni bebe hye ntie frɛ bono manso nti ye be hye a ho no de fa se nananom pare ne beti se bono fo a bebo be ho adwa se de huni nkane ne se de empanimfo na se de be nanam bebe hye ho bebo be ho adwa se de be ya ka bebe nya babia be ho be dwoba bebe tena mo ba so ma dwoba de betena ho no de ntia ye ka se bono ye akan PC asen kan me be kan betena ho no betena ho a kire kakra na ewo mu ane fa bi ye be ho se be de be te be ho asane akoba nim ba bi foforo be se na nante akokopa bi foforo atena ti beti be ho a be connect se mpanimfo no mpe de so be te be ho a ba te be fa nti be connect fro we ni no ba te be fa no fatefo ye fatefo ana bi ko hye be bia ne ye frebe fantefo enti na che se na omunye na aka bono nipa ku na ho enyina ye one eye bonofo senti ubeka in yasema mekan empanimfo pa ai wo fantemanim di nim ndi yese ho hye no nso a eba se na natechiman hene wo hye ne fa tutu ye frɛ na apo festival no a wo se fantefo bibiri batitro ba be wo winiba ne weni nyina beba apo festival no nneni ne aye kasa nyina bagitum se be firi bonomanim ne koye nti ne bagitum se be ye bonofo beteba nti ewo ma no mpanimfo be koye no ba be di kan koye no krenya menu se kanene kuroni baabi on tre se
nneɛma wo baabi sɛ wɔkɔtena hɔ ahogunum ne asomdwem to bɛkɔ ne bɛho kɔkyere bɛ paa because afei na ɛsɛ bɛkɔpɛ baabi atena ayɛ bɛ nneɛma bebree nti ahokyere bo na afei ne binum sare baa nti bɛbɛka ma ba bɛka akyiri no hu sɛ bɛkɔ ne baakɔ ahokyere bebree nti ɛwɔ ma wona fa foforo bi yɛ sɛ bɛpɛ sɛ bɛte bɛ ho no daabi o yɛnuanom a bɛdi kane te bɛ ho kɔɛ no ba ma yɛanya ne nteɛ sɛ baakɔfa EM nneɛma bebree ntɔkwa ne bi kora nsuo bɛnyɛ dua bɛbɛtena yɛ problem nti homa yɛ nyinaa yɛntena ha ne yɛmmom ntena ase a bɛbɛka still a no saa nkurɔfoɔ yi deɛ bɛtɛ sɛ nti bɛyɛ sɛ bɛkɔ a wobɛkɔ yɛato hofoɔ no nkɔ a ho aso nte asɛm aso nte asɛmfo aso nte asɛm sonte na bɛyɛ asante nti ɛyɛ asoante asɛm na bɛyɛ asante for ti abusuafo bɛte bɛhwɛ asantefo enti sɛ wobɛtia nene ameka sɛ kra wo de wo pa wo ne fantini bi okasa bisa sɛ ɛyi ɔka asantefo asɛ ne besia ɛka ne esantefo na hwa sonta asɛm esantefo nti still abɛde kra bɛnka no asantefo ɛka ne esantefo ti bɛtikwa nti wo hwa na kyerɛ sɛ nka ye akampiesi pa ye mu a binim firi call baabi a aka bekɔte beku a besese no ate sɛ sanipa ne mum ba kɔ yire be ho ayama bani abɛyɛ dene ama baaje niem dini wɔ niem binim ho ama bɛbɔ dini a wonche baabi a bɛfiri call ye no pa no anka ɔyɛ bunu ma anka bɛyɛ bunu na bɛfiri call ye no ne wonche wasɛm tina madwumadie we ya ne ye dia yeni abere se debi mpanimfo be uri firi na asane kofa yenchiri nti yensa ne nko yechi na yemu nkompo hwechi hu bebia ye firi baaye se de ne ya mamere sitie ye kasa bono kasa no ne ye kasa oye twi papapa ye ama ye ko school nyina no bia ntwere bono bia nka bono na mo wo a onim bono kasa no se o kotwere asante twi a utwa ne bum nye bono ni nye bono tete ne ye O levels no man hye da nsua buku kese bebere kasa ye kanafie no a ne nde twero mayi na mo ne ze nde no twero no se asante san se asante twi ni me na so for the first time e wo baby am ko school St James Seminary ubisa a record down many first person nya O level 1 wow ni bia nya 1 na tese ne A+ bia nso obetworo kasa nya pa A+ obetworo kasa nya 1 no na tese oye kasa onim tese de nya nsana de toa so A level me SMS na ye twi kasa na kwenu ye friend na kan hono nkoka fante akuapem ono asante boom ndem bono background ya ye ya mono so nkonya A level a ono so ni bi enya bisada ona bo nim de so nti no I te say kasa no ye kasa bi a wo wunim na otim kan ye na eto asomo no ye kasa bi a muduru na efa ekata kasa aka ni nyina so otim kan ye kasa na kan ya njira ntinka fante ntinka asante zo kasa asante ni meka bono ntumenka ukasa fante ni meka bono ontumenka ekuapem ni meka bono ontumenka zo metima kan ekuapem aka asante aka fante because ye kasa no oye bunu no a oye ti said the unse Portuguese kasa bi say basic eno ne de oye ade no a owo ho pa shaase na ndi wanya hu awie no say wo de bi oka ho ana say wo ji aka hura eye easy but you are not starting free there but as a diluted ba kasa sana go no because onsa no meka bunu no a ontumi unse aswantefo no koye no bebe koye bibi se ukuma pema apem beba ne mpanfo se yeso ye chana pem ye de ye chana pem no nti apem na hukuma apem beba na ye chana pem bono chana pem nti eno so ne nkyira se bi opiafo ne krakra mu no asembe na woka de afa dwumadi ho ama andasa nsuso hu sampa ene da so sei na wo ho da so pa de wo mu ne se de ndi ka ne kan fichiase no bunu ya nko ye bunu a ye de shaase no
ba beti be ho koy na ti se be ya ma be kono no abeche ne ba bia be firi koy di ebuka so ama bono no oyera nti ye butaye ba ne se daabi mpanimfo kora be wure firi kurum hena be na oyera wa adwa baase nti ye mpene mma de ye de ba bia de hya ase no firi na be ama binum anya ho afifiri mako no be meche ne ba bia be firi koy nti ye pese ye sane koy achi na ye hwese kasa no a oye akampis ye kasa no ye sana peja no ye de ko because ba beti be ho koy no kame ye say be ye bibia ma ne because say ati say kasa na beja na chi no ba afa ne say onye papa wo say akwade say ne ni mafo ya ade bia be ni say tetefo ne ye dada ne nyina be ni say oye kolo onye sei nti ye de mo no abo no ye saa bi ne bi beto mono kasa no nti ba ya ma ba kasa na be firi mba ya be gena ba fa say be ne be ye se bio de ma for de modern nti o kata we ni so this de bi ye ntumi ma we mfiri ha nko ne de ono kwakwa ni sisi ano meche ne de o firi koye se de de kasa ye chana pemi ye be se ye kasa no o de ono ne ma ye so no nko se de ye nyina ye nim no sisi ase ye gina ekuapem ni kasa obi so ye ekuapem ni asantini kasa be hu se o ya asantini fantini kasa obi hu se fantini se bunu ni anka bona be de hu so ye bunu ni se bunu ni koka ekuapem na bunu ye so ka asantia se wo adwun be ye se o ya asantini nti se ye pese bunu fo ne ye danso ne ye pie ni pa hu se bunu ni a ene de ye se ye kasa no ye sane shim dene ni pesua na de ye hu ni se bono kasa no otia osua kasa fofora ho mere nti ama ze nipa bebere kakrebe o bono ni firi akodu kuma se na otwekra na do beka sante obeka okotena fantimani mbe na oja do beka fantia obeka se de bika bebe ntum beka ye de no ndi asa se ono aye easy bekwa betufanti okodu na eja aka na oka hokasa nti esese ye ma nipa sua ka wo hasese ti ye botaye ni se ye di ofiri nkora ye beso nti ni ya hye ye pese be ya ne be kire ni school ni yesua ti se de yesua kasa no aka ewo school no se ni because se nipa no jai to ho onim ka onye na kono nya kokoduro se onka na mo kire ne frenchim mani hu firi invitiation se kasa de se no tia mani ya godo odi me kan sebe ono ne kasa na esese nka no nti odimu na aka onya kokoduro etimu de kasa ne ye disi ye titi nipa no wo kasa no mu a ne be hu kasa no a be nya kokoduro de aka kasa no eni nti ne se ewom se ye ne mpanimfo ka ye hya ase be botae pa ne se ye be kira man kwara totofe wa na beba ne nyina so hu kasa ne ye mpanimfo so ye ni ndada no ye de ni ndie kakra ye wo so e de aboa ne ye ya ayere ye hu ka na man kwara no so ba be die chi no beso bakabi nti be wure chi no se abeye kasa atena ho na bono ya mammere ya manne bibiri ayeye ya ne binum kraba fako ba binti bekam se ye kasa ye ka edinkra eya dinkra symbols bia nim se oye bonofo na ye de bai so ne akodi ba bibia pon kai se oye bonofo because edinkra symbol no eye nana ba ko ofiri jama na efre na dinkra okay nti ono ne kofa bae ne be nti ne niam oye no na efre se ne symbols nti dinkra symbols jumadi buta ba ko so ne se ye be bie bono resource center okay ye betuma biti se obetuma be ye research wo ho ti niam binum a asisi bono pen ye nim se efiri bono ye wo ho abakosem ye beturu ni nyina amana wo se de be ya se bi firi be ba na opese osua ono so abehu na hu ne ye na atiase bedase onabo wobre ni adaje wanya ma enye nipa nyina na enya ne sa ye ne onabo Sambi Williams ene twetwe nkomo no utumu se na dwuma bobel se osua oye bunu ni na watworo mfante akuapem asante ne kasaku na wabo edi anasa wa ne na se ampa unimide pa enti koso e de akire se old Boga TV de winnim na wo peso hu de wonte ya peso ote na ye de ye ho se be mo wate na wa hu nso enti like my subscribe na comment nso na roma be ma ne ka free se ye som wa ye som osompa pia